Your BB, I was so ye after prophecy. Any old BB on more so ye after prayer. Obi abetimi abompai, but resource no, and a betchy. Young I bompayo, but mpabonechi, binumi bribi on paibonechi, and ya bonio. Empire Nechido, Empire Nechi BB, a binumi on paibochi. Now, unim sa battle we, Crawford no castle, my penny and Addo, obewu, get threats na honoma, Nkagana and Tiasempa. For Memo Aquaba, Edibatuma GHS. So, you all the social media platforms. So, follow ye and no follow ye. Subscribe ye and so I know I know about notification bell no so. Yeah, upload be now on sa etimi akimbi. Meno woka say Sawobekaya afi 2020. Abrana ye babeko election no prophet Isaac Owusu Bempah edin kom shebi anasa prophecy bi betudwa wo tremu on angel or tremu ekwan yo fa so nya vision no eni niente nyame echusu his excellency the president Nana Addo dankwa Akufo-Addo edema Ghana ampanso yakoto abano na chese wawini na ensam no bebre eka ho ye na ye baba bedi nkomo mensa kan sofo Bernard amene no ebetwetwe nkomo nenso ansana no mayankotie prophet Isaac Owusu Bempah nensam a wokan ye 2020 a enen no ekamia ye se nyame de niema bi edisie no eno de wamie so amfa anchre no yenkotie emfambra damni fam atena ho a wani beba ho so no adi nkugu hwe sa election we kenya nyame a ka MPP ntimi wini da momu yo madwene se Nana Addo ya adwuma paentra adwuma de Nana Addo aye bi ene me tuche ma no me bom nsem ma no ba me ka no kracho se sunsun ena na e control aba no Ababia ya tunga. I think it reminds me of what Amakwata came to say here, right? Yeah. All right. Koso? Because Amakwata say abana idi kan tunu sunsun. Papa, minka secret be intro. Ma me ma Bible scripture be. 1 Samuel chapter 10, verse 19 to 23. Onyankopon ema Samuel anointed Saul. Saul and obey king, but Oman sa koto aba. Nti abato o Bible. Bible so omutu aba no. Omutu ma Benjamin abusua. Eno omu selecting merma free Benjamin abusua mu. Eno omu sa to aba no. Eno omutu aba no ma Saul. Na sunsum mu no. Samuel adika ne Saul ehia anointing no. Abona tenase dada. Enti hunamu de ne de ase yekoye no se yeye. Ba sunsum mu no na position na dikan ateki dada. Onu say Benjamin merima no mu nyina kohia no obie no no masunsum eta na chi ba na sunsum tai Saul chi because of prophet Samuel enu nto ma no so koto aba no ono eno mu toma no so mu po so mu toma no enti duru tambia de ni sunsum edi no wi abato enya de o man ne pe de ni sunsum eden anaso o spiritual support eno dinkunum e wa abato enya de o man ne pe. So for say baby I was say and so you won crofo say we was stronghold ha the strongholds opening enyo nwanwa sa 2020 abato we no say Ghana for any politicians edisua nyansa then opposition party na parliamentary omutumi apanya na apai enya normal to fi say abato na ne to yesa akeke na ye den na we dey me pamchomo fanchemi to see papa John Dramani Mahama otiminya 6 million and you so bia wo kroma nipa do say no odi opa yemfa nipa 10 megina na emusa wo beka no kre pa do say na to ma papa John Dramani Mahama me mechi my board akacho say emu 7 to my MPP 3 and to my NDC eso e den na omutiminya 6 million na Nana Addo susunya 6 million bribi koso e wo sunsun mu enya kwa yamfa kokromuti na nkotim kwa enti du tambia abato obredu na nkrofo bi relax ya na mentu omase abato de e sunsun so when you come in the campaign kra hu hia campaign hu hia campaign de also ye na o ka onwuma papa. Oh, one thing is Elijah prophesy since you beto but o ye bibi answer ye wo bibi a wo so ye after prophecy any o bibi on mo so ye after prayer
obi abetimi abɔ mpae but resource no ene bɛkyerɛ yɛn nyinaa yɛbɔ mpae o but mpaebɔ n'akyi binom yɛ biribi wɔ mpaebɔ n'akyi ɛnyɛ bɔne o mpae n'akyi no mpae n'akyi biribi ebinom yɛ biribi wɔ mpaebɔ akyi ɔhu sɛ the things to do after prayer ɔhu sɛ Moses no ɔbɔ mpae after prayer Moses no ɔbɔ mpae ɔbɔ mpae kyerɛ Awurade ba na Awurade kyerɛ Moses ma Moses yɛ biribi wɔ kokoa ma ɔman ne nhunu onyame timi ka kyerɛ Moses foro bra even Joshua kora ka no otimi ka kyerɛ Moses sɛ Moses ma Joshua ntwɛn ɛwɔ bepɔ no ase na wo nko aforo bra ɛda na ne kɔ so wɔ hɔ ɛtimi Owusu Bempah sɛ kai me bɔ mpa yɛ wie a me mpa bɔ n'akyi meyɛ nneɛma bi enti wo tra me a woyɛ ho a wontumi ɛna deɛ wobɛyɛ bia mɛyɛ aboro deɛ no so agye sɛ meka sɛ memfii enti papa biribi wɔ mpaebɔ akyi enti campaign deɛ wobɛtumi ayɛ but ɛwɔ sɛ woyɛ biribi after campaign hwɛ oburoni bi kyerɛ book bi Archbishop Nicholas Duncan Williams ɛfrɛ me na mekɔɔ no mene to odi nkɔmmɔ na ɔka kyerɛ m sɛ obusa masɛm yɛn deɛ menka no wɔ ha na mekyerɛ ne deɛ bɛsi fine na it's about election ɛna ɔka kyerɛ me sɛ buroni bi akyerɛ book bi na sɛi na oburoni ne ka ɔse NDC they know how to organize an election but MPP they know how to rule na sɛ MPP enim sɛ deɛ si bu man but NDC nim sɛ deɛ si winning election ba winning election ɛnyɛ kwa yes bibi di bibi ati bibi di bibi nti sacrifices na ya no mo ye na ye bibi ampa bibi ampa ti sɛ nantwie 77 as a 70 something nkrofo bi esie no wɔ fam ni nyinaa no it works abato yɛ to nansen yes amanfo esie nantwie sie virgin 77 yes I believe say yeah even ebi okra na papa abato ankasa no me ka no kra kyerɛ mo me ka asɛm bi say your paradise Abraham and we in charge and your angels be from the awake ones and as watches omu ya honhom omu no decide ma asase into obintimi ya bribin succeed daddy se sunsum tawachi obetima make name without spiritual support you can't radio adwuma ye so bia ye bi but ebinim din wo soro obu ma ya kyade nyame de adom no oh yɛmfa no sɛ yɛnua Captain Smart ɛna yɛnua nana ya baabi ɔmbɛkɔ biara no wotumi sɛ ɛhɔ mu yɛdu ebi akyɛdeɛ bi onyame de adom ɔmo yɛnhwɛ obi te sɛ Abedi Pele footballers pii ɛwɔ Ghana ha ba wontumi ka football asɛm abrɛ a wommɔ Abedi Pele din Cristiano Ronaldo ni Messi ɛtu fi so ɔmo nko na nyame ɛbɔ ball ɛde ma ɔmo but there's a bibi tai chire ɛna nkrofo sie nantwie ɔmo sie nantwie pa ebi kura ba ayi so wohwɛ Facebook nantwie a yɛtwa ne ti a de credo ato na no a de MPP na ɔmo mpɛ sɛ na papa ma me ka secret bi wɔ ha ɛbɛka kakrama yɛato aba na meti akonnwam deɛ mehu ya ne sɛ giant bi apie me so na me nai daytime na ye ewia kakra ekɔ anwumre de mu ya sɛ giant na ayi me honhom afiri me mu de ekɔ afɛ de mu ya sɛ me kɔ off sɛ what sɛ me gyina ha yi na obi apie m'anim sɛ ɔyɛ giant de mu ya sɛ giant yi a o 2 horns apie me so me fie me nim ba bi ofiri bae de mu ya so apie na no opentem de mu ya sɛ wasɔ me honhom no yi firi me mu afɛ de mu ya sɛ me kɔ off makunya no me hu sense bi from nowhere abɔ saa giant no na gye me hom sa de gura mi mu dem tia sɛ Awurade ka kyem sɛ mo ani na hɔ me ma mani na hɔ menya alert wo ankasa menya alert it happens 3 times that's now that time kwara wakura so wonya alert sɛ bibi sɛ ba hey it happens 3 times ba ko kra de na sɔfo bi aba me nkyɛn ba abɛsra me in the sea but mama osofo na ehu God being so good akwa no baba yesa no osan kofa obi ti so no asan ba bi
almost o say yi o kona this time the me na me so no na me nche ma de send wura me mu na mu say ma back to nta fe de no why alert na unim say abato we nkrofo no mu kase o man pani na nado obewu no ke tretra ho no ma nka Ghana ntia sempa na yampa oh yes no maka no mo kanetiko omo de bibi title sa omo nim de o ma ye he will not die. Answer no be beka bibi no nim de why but man pani na nado pass de omo tumi he will not die. they can't to me cry me won say na me buy a opani e kasa nanado no da he will not die. no penny at the end something is there bibi wo ho san enyama na omotaye ne say nantwie be 77 virgins no mo ni ade no omo ye setum ne beba omo ho ana omo ye senior opponent ni mom no ni nyama ni na ni nyama be sei who say na emienu say beba ho ana say opposition de no ensei na wetimi afem omo ye tu ni nyina o oye e de abre ni opponent na se eno oye e de agitumi oh papa akra de tene se obi kasa obonsam ni tumi a oboa hwe obi ka asem bi kire me na me kan wa ha 2016 election flag bearer bi kofa obi ba Ghana kurum ha nipa no ka kire me no ho sisi a menu wi me boni dia kire na de me frɛ no mfa to speaker netie obu kofa obi na omu de ne call pani bi fi no mo frɛ mpanifo bi ma omo ba ho akwa ne tena odwan ngoma so eno osam ne nan eno soja o kasa ye enchantment ema enipa piepie free from physical avomo mo ho nyina no mu dwane eno frɛ nana ado dan kwakufu ado honhom ena eba enti wo yi sekan a de kokko chichire eto anko de ko strike ena akwa ne chese lightning ti wo so na tender be strike akwa na wo yes ade no wo tie mu no jaye ehwa apɛ ena ka che mpanifo no se obesan akọ ti omfa the next flight man na umfri Ghana hanko nipa na ka che me no onye nipa ketwa no hobby e wo fie bim na be bo wa ma ne ya ena o ka kire me na de enti kro ka kire me me di pie mu ti kra na ma o ka kire me no enti opani abato ye nto no kwa untimi ntena konya so keke sabi asante akonya no ye ntena so kwa ena o ma pani akonya no ye ntena so kwa ekurasi dikura akonya akra dikura akonya kra no ye na ye de ntena so ekurasi ye ntena so kwa ye ni nganga ye de ye so biche ye kra de danda ho ya ne kra ye ntena so kwa o na babo ya na fon kra ho ba bi hwe beba na pada gu akonya no so wo de o fedi agro oh ya me no ba obi be bisa kwajo obi be bisa so is it that o person say ruling party almost anyankuma de ne sa ne me omo nya bi da ana omo de omo nya bi ana say to be na bia nipa na mu na they probably might not be interested but obi betimi aye bia na mu ye nkokwam yeah de tene say o man pani na nado da kwakufu ado a mimi nim no eni ama sa no we ne de onye ba mi nim senkrofo bi ye e wo na chidi a me I can't tell. But the mimi nim ni sem paibo eno ogidi. Enti paibo so de yeso ye boma ne pa. But say but ye wo bisu honom a ono de ogini nyina adi. Oje paibo di. Je nkomhye di. Eje sane ma nso di. Na san krofo no anom ye dangerous. wo mo je nkomhye ne paibo di. Omo mo ji bibia di no mo ye dangerous. Ono bibia ogidi on fa bibia ni agro on de ote hwe opeso oba no obehwe sankofo no ono mu sa na ye en na ye na ye bibia be hu bia ogidi ba do nim say bia nwa so ne say empire sit me overcome ni nyina yeah I'm too em fa ho ni enchantment to be be empire to me overcome ni nyina ba nya empire bo ana no sisi empire na akeke o empire directions wo I also would so. Yes. Empire bona wo bono. E wo so unya nyina so. Na empire bono so wo ba, wo bono through directions. Wo gida nyame asem so. No asan so abom empire bono. Won say Onyankopon kasa kire Jeremiah say Jeremiah.
ɔman na ɔmo ɛpɛ sɛ sorry tia Israel no wabɔ mpaeɛ akyerɛ ba bibi wɔn ma mepɛ sɛ ɔyɛ wanyɛ no a mpaebɔ na wabɔ akyerɛ mu nyinaa no fa so ɔma so fa pot na fa oil gum na frɛ wo mmarima na mo kɔgyina kuro na naafoɔ na kasa gu pot no so sɛ me de point yi bɔ fam sɛdeɛ bɛpaapae no a ɔnwumfoɔ bi antumi nkeka sie ni no saa na ɔman yi a mobɛsɔre atia Israel no onyame tumi bɛ strike mo a montumi ɛnsurvive bi ɛna nyame kyerɛ no enti Jeremiah de kukuo no hwe fam a ne paapae ade nti na wabɔ mpaeɛ awie na nyame san maa no ɛkɔyɛ saa adeɛ no deɛ ɔkɔyɛ pot na ɔde hwe fam maa ne paapaeɛ no a represent sa anasɛ token anasan ɛkyerɛ sɛ ɔman na ɛbɛsɔre atia Israel no ɛbɛfɔle na ntumi nyina biem te sɛ deɛ kukuo na paapae no ɛno na ɛyɛ symbol anaa symbolic enti ɛno na ɛyɛ direction no enti ɔbɔ mpaeɛ so si nyame san ma ne yɛ saa ɔhu sɛ Elisha abɔ mpaeɛ ɛso onyankopɔn sɛ wabɔ mpaeɛ sɛ ɔman no nsuo no a wɔn nom a Jericho na ɛma a wɔn nyim kura nya miscarriage no matie mpaebɔ no bato anamo bi fa pɔtɔwia na fa nkyene gum na kɔto twene nsuo no adentiro nyame ma ne yɛ saa no ne yɛfɛn directions enti mpaeɛ no deɛ ɔbɛbɔ ba direction bi on ma ɛwɔ sɛ woyɛ na wɔn nim directions no wɔn na wɔn mu odu osunsun to ne nyinaa bɛbɔ mpaeɛ aka tons ya abɔ mpaeɛ ya ba anytime ya bɔ nso no wɔ kɔ soro because ne mpaebɔ no ɔbɔ no san so ɛyɛ biribi wɔ mpaebɔ n'akyi good papa papa only former president wɔ issue ana dabi kra one Mahama ni asa ɔbɔ so wɔn pɛnasɛm ɛnyɛ no korɛ osu wɔn di president da biom oh ne president na onni biem no obetuma ye hu bibi sɛnea nipa deɛ kansa sɛ ontimi ni president oh yeah maka ɛne still kra sa na na wahu nti a so ontimi ni president deɛ me hu ye no deɛ emu odu na bi agye sɛ another day me ba na meka ho asɛm ba obetimi ayɛ ho biribi obetumi ayɛ ho bibi but bibi no obetumi ayɛ no ɛnyɛ baabi a obɛnante na kyɛ sɛ obetumi bibi agye so ohu nyame nipa pa a onim sunsum nneɛma ansa na obetumi aboa no so wɔnyɛ nyame nipa ɔba hɔ nso oh so ɔba me hɔ na nyame ma me kwan pa de a mɛkyerɛ no ɛyɛ bibi simple wanyɛ ontumi yɛ president da mo de mo pa mo di etinto ɔhɛ ɔpa ɔnyɛ de obetumi de obɛyɛ bia wɔ asase wɔ sesu enyi a president de se wadi baako ontumi mbedi biom then the man intimi di baako no ontumi ndi second one ɔhu sɛ yɛwɔ ade bi wɔ hɔ nom a ɔhu woyɛ a ɛyɛ abomination unto God yɛwɔ ade bi wɔ nom a woyɛ a sɛbe menka ne sɛ ɛma onyame bufu wohu sɛ obiara tumi fom ɛne ɛme a meka sɛ yɛmantini nkosi ba yɛwɔ biribi wɔ nom a woyɛ a ɛma onyankopɔn po nti wopɛ sɛ ɔkyɛ sɛ president Mahama ayɛ biribi ma nyame bu afu no ɛte sɛ deɛ Abel Cain kum no nyame po Cain ɔhu sɛ obi boa wo na woyɛ nobody na true nipa no wobɛyɛ somebody na akyire yi no wofa kwan bi so ɛde bɔne tua ne papayɛ ho kwa a ayɛ na ɛtumi ɛde onyame abufuhyew bɛtena wo so na me no mehu sɛ ɔmanpanin John Dramani Mahama ɔnya me tamfo but biribi kɔɔ so a na nkani kwan so ɔtena wɔma saa adeɛ no si ɛna saa deɛ no siiɛ ɛno ɛne ne downfall tama na wɔyɛ president no tama na wɔyɛ vice no tama na wɔyɛ vice no biribi sii ɛno na ma onyame ebufu yi yɛsɛ biribi na kyɛ sɛ ɛne sɛ nyame vice time deɛ a ne kyɛ sɛ nka first president opportunity kora no sɛ ɛno na ɛsii a ɛma wɔtumi ɛba bɛtena akonnwa so as a president no enti no ɛte sɛ deɛ wadua aba aso ɛna wate but asunsunsuansoɔ no ɛna onyame sɛ wayɛ wei ɛnya saa position wei a ɛfiri no akura yi biribi saa nsi biem ɛwɔ wabrabɔ mu na neɛ ɔyɛeɛ a ɛma a ɔbɛfa akonnwa tena so no ɔno pɛ n'anim na menim anaasɛ ɛyɛ ɔno ne ne group bi na ɛyɛ saa adeɛ no ɔno ne ne group bi na ɛyɛ saa no hwɛ
ade omu bu obi dan gu ye omu ko tutu form omu ko hwe nchine tugu nsuom ana professor Messi wuo no ana say yeden a papa ye on say onipa bia bewu obi yare no nkyere so obewu na adenti ena nipa etimi ye meeting etim up say yenyi obi mfiri ho sebe ya metimi atake ni position ti nipa ne befiri mu mpa onya mfiri mu ena eni kwan se wo do position che nipa nkwa ena sebe wo hwe omanpani atamelsa enam ne so ena ya papa John Dramani Mahama oba benya akonya kase etena so na ekwan bi so no mutimi team up eye bribi ama bribi se sia onyame oteso obehwe odin omo ye de we esi physical na say sunsun asem na wo kan omo ye no sunsun ne honam nyina ba me de sunsun ho na me tackle no mo e na honam no so ewo ho because sunsun omo ye den papa say enipa no oni yare we but enam say problem unti no the hospital report ni bibia no mutimi edisie but so no ordinary person say your man medical records be that bontin say be nya do me kura me medical records be that bontin me ntiase eni kwa say be that bontin ba o nko no ahu ba mama na ahunu ena mo maka different yare a kire no so nya no untimi nkase obi enya cancer abere enya cancer na bia nipa na nam nyina onum say cancer nto oyo operation obewu abere enya cancer nka doctors ebetumi akio sa yare no na mo twantro say cancer na yeden onu so feel say cancer eso na enya cancer but so wa call hospital with US papa so diagnose no a doctor for akese mfidi akese ahwehwe hunu na wo san ho yade ebe den na obi da betimi aye ana yare no ye toma no papa doctors ahwehwe mahunu but nipa no a ono yare no eda ne so no omu twa ne ntro so fani asema kane mu oduro meka sempa se me hu na meka de nyame bia mani a me hu na meka se wo busa me na me so me ma answer ena de meka nya hunam asem sunsun asem na kan but hunam no so sanity meka se omu be kire me de me call headquarters wan be kire papa Jomama mo be kire me tamana oye president no on be kire me call headquarters police headquarters aye okay so me invite me so be kire me o mo kire me enu ntino na ya wi na anajo when you spiritual physical no me say say na etene Ghana ha radio stations na afa no bitie aye enu ti yakwaye na police from penifo no me ne me lawyer sometime na say Mr. Amoaben lawyer minim say genius Amoaben Asamoah wonderful enu ti yakwaye no person mo omusem mensem na waka den se me kokan se emuja wo manpani nsa ho o manpani dada John Dramani Mahama nsa okay that is me kan wo Metro TV enam san ka se me hu senkofo bi di tuo abankan na hanom pese o mu de ye niema bi enu ti wo mbekye me baare wo mu busa me moja no na me se esunsum asem because opani eye dey na onipa etimi ewu obi atimi wu de okay no obi abetimi wu say ne hospital report no ne medical report no o ma na hu ne kure wu eto mu ma ekoba say onu feel say cancer ba na enye cancer ba me mienu nko ahia metimi a kire mu akodi amu ahu enu ntina kom betimi ama ne ho ato ba den nam so obi pe position obi pe na konya atena so nti omu sheda ye say ye sheda nye sesei na tie enti nipa no kra na onim o ma pani a wanya ne ba bi kwa ya atamils no ne ha no sadenti na omu ye saade no enti upeso che say ye late president na onim yade ye no of course with the doctors and kan kire no yare ne pa na ye no ono no memfa ne say wakọ hospital
ɔyɛ president doctor ɛwɔ hɔ aburokyire biribiara but ne real medical you know kurɔfoɔ bi hyɛ da wurawura mu ɛma yareɛ ne paa na kɔɔ sɛ nka doctor bɛyɛ ho adwuma a doctor bɛtumi akeo no ɔmo de sie ɔmo ama na nhunu meka factor kyerɛ wo menim deɛ meka nti na wo se mogya no a na ɛwɔ bi sa ho no na wopɛ sɛ wokyerɛ sɛn sɛ ne paa sɛ no fa homa prosifoɔ kasi sɛ ɔnsasoma meka no wohwɛ a mengo straight to the point nti mepɛ sɛ kasi mahyɛ da nti na mengo straight to the point na ɔpani ba wobɛkɔ straight deɛ te ne sɛ ɔpani deɛ te ne sɛ onipa bi a sɛ woka mogya a ɛfi ne ho ɛgu a ana onyankopɔn na sotwe ba wo so ɛsɛ professor bɛsi mogya na ɛfi ne ho ɛfi ne ho ɛna obi ka gu ɛna obi aka agu hwan o sɛneɛ waa wonim hwan na nyame faa me so professor sɛ mogya wo ne nsa ho sɛ ɔmu team up ɛna ɔmu di saa adwuma no hwɛ wonim sɛ durutam bi wonim sɛ papa durutam bi na david pɛ so ɔsi dan ma awurade kasa kyerɛ david sɛ mempere ma wonsi dan no adɛn nti a ɔse mogya wɔ nsa ho nti mempere ma wonsi me dan na mmom mɛma ɔba solomon na asi dan no adeɛ a onyame mpɛ ɛne sɛ ɔbɛka mogya ɛdi bi magu na to cut a long story short ɔmampani dada John Dramani Mahama ɔbɛtumi yɛ president bie mu a agye so ɔkɔhu nyame nipa bi a nyame sa wo no so ante sɛ wontumi biem because saa deɛ ɔyɛɛ no nti onyame agye ahenni afiri ne nsɛm afei wɔyɛ kaketekete o papa ɛne 2024 no kora deɛ majority bɛtumi ayɛ demonstration mɛsi wɔ mmienu na obi abɛtumi ayɛ deɛ ɔpɛ but deɛ Ghana mmara ma no kwan sɛ ɔndeclare deɛ yɛato aba ma no ɛyɛ the electoral commission of Ghana sɛ ɔyɛ awie o sɛ ɔnyɛ awie o NPP ɛbɔ NPP bɔ afɛrɛgyan awie ɛka kyerɛ afɛrɛgyan sɛ ne maths ɛnyɛ adwuma ne mathematics emu ɔyɛ no awe 2012 sɛ afɛrɛgyan mathematics ne mu ɔyɛ no awe wɔn yɛ demonstration na wɔn kɔ court on the 27th ɛna NDC fɔ so ka kyerɛ wɔn sɛ wɔn kɔ court na wɔn gya demonstration wɔn kɔ court ɛna the same thing ɛsi. And Nana Addo Dankwa Akufo-Addo is the president-elect of the Republic of Ghana. He will not die. He will not die. According to the electoral commission, he will not die. He will not die. He will be sworn in on the 7th. Now 2024, we say. Openi me wa sembi crack. But 2024. Yebeba. Se NDC for kase yisi maame na wi aba no mu a. Na parliamentary no baabi o mususu wini ye no eno so maame no owia mu ana owia mu ma NDC ana papa me busa mosemo se eno no omo se sunsun ye wo se parliamentary na ye polling station ana constituency coalition center enti returning officer ho no declare MP but about presidential returning officer ba ko pe me pacho mami parliamentary no NDC ewi ni 137 eno maami ni wi amu ma omo yisi maami no ene so wi amu so ma omo watimi awia presidency ama Mr President dia ene parliamentary no so sane ke be ka so wi amu because sane ni na wi amu bi no me course that day no na metie mu na mehwe mu figure mo de baaye eno ana o ma FM for the baaye eno ana Peace FM for the baaye radio stations ni TV stations am hwe nyina the same figure no mu nyina nyae enti mu nyina so mu wie mu ana and almost see and the posterity will judge all of us. Opening na some small monkrofo momuko police stations. And the figure na omunya police stations. Pink sheets no so no. NDC ni wo ho, MPP ni wo ho, coalition center. Ye yi aba no 1 2 ye Kenya obi ye hwe. Na ye wi ya chro MPP they are representing woman assign NDC ono so assign na adenti
ɛna duru yisi maame nanim di amose no de wawiem na ɛyɛ wiemu na nkrɔfoɔ no sensan papa ka sɛ honhom yɛ adwuma obi tumi hwɛ ballot box sɛ ya na increment abam abrantie bi kura so aka sɛ ɛyampa no kura ebi ma ne anti ama wadi MP enti ebi ama wasend no message wasend o so wa ebi ama ne di MP sisi a ɛna meko enti ebi a isi maame no wo ani ni bi enti ebi a wo de ba no gauge ni sɛ ya sɛ ya wo electoral commission yɛmfa ballot boxes ne ma ho figure na yagye atum polling station no ɛkɔ constituency coalition center na coalition center for no agye atum wɔ constituency level na ba regional coalition center ebedu regional coalition center ɛsɛ sɛ obi agye tum mo gye tum wie a na ya woso abankan ɛde aba ɛno nya ballot box ni baby later na no aba national coalition center returning officer ne the electoral commissioner na ɛno parties ni na so asan ahwem wo san a ne yɛ declare na no do ani hwɛ ntumi change da bia nda ntumi change hwɛ ntumi fo ani hwɛ na antedi da bi 2024 yɛbɛka ho asɛm na 2024 deɛ emu nsɛm dɔɔso both parties ni nyinaa 2024 emu nsɛm dɔɔso na sɛbe menka nsɛm wɔ ha me feel sɛ yɛde akɔyɛ nyame asɔfoɔ sɛ wopɛ sɛ woba na yɛka wo mpaebɔ ma yɛbɛka wo mpaebɔ mu ɛde sɛ papa John Dramani Mahama asɛm yi a wokan me feel sɛ nyame timi de bɔne kyɛ but biribi yɛ hɔ no ma wɔ sɛ ɔyɛ wotumi yɛ saa de no dedeɛ ɛyɛ bi a nyame bɛhu no mɔbɔ daakye bi wonyɛ sɛ sɛ bia wompɛ no asɛm sɛ sɛ de abrɛfo bisa wo ntira da bi o kyenkyena sɛ wode biribi sɛ ɛhyɛ ne asɛm so sɛ bi kura na nka ɔyɛ wie a 2024 obɛnya ala papa nyɛ saa naka da bi menka sɛ 2024 obɛnya but deɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ biribi wɔ hɔnom a sɛ ɔpani John Dramani Mahama wanya a ɛmfa ho ne levels ɔbɛkɔ ɛmfa ho ne rems ɔbɛwura ɛnyɛ yie da agye so ɔyɛ saa adeɛ no na saa adeɛ no so agye nyame nipa bi a sɛbe nyame nsa wo no so ɛna ebi obɛtumi aboa no ɛwɔ saa kwan no so saa adeɛ no enuro ntimi mmoa no ɛna ɛmfa ho ne Benin ɛna ɛmfa ho ne India ɛna ɛmfa ho ne Israel ɛna ɛmfa ho ne ɛbono ɛne North bibia ni hɔ baabia no hɔ no ɔbɛkɔ a ana ɔbɛyɛ a ɛbɛtumi ama saa adesoa no firi no so agye Awurade nti wɔde ne ho bɛma Awurade nokura mu na ɔbɛnante nyame kwan so na ɔbɛhwɛ nyame nipa bi a nyame nsa wo no so sɛ Assemblies of God sɔfo o sɛ Pentecost sɔfo o na ɔbɛtumi atrene ne nsa wo no so paa deɛ a ɛne ɛnyɛ me nwanwa sɛ saa nnome ne bɛfiri no so ama onyame asɛm fa hyɛ wɔ hɔ atumi ahyira no asɛm fa hyɛ wɔ hɔ menim sɛ mo a moyɛ asɔfo mu gye di yɛ sɛ sunsum mu no yɛtumi fa obi anim ɛde yɛ biribi anaa ɛni hɔ papa ɛwɔ hɔ bawe deɛ ɛnyɛ obi anim Owusu Bempah mea nkasa mempɛ sɛ meka nsɛm na yɛnya soɛ nana inwie na nneɛma totɔ yi a mea mɛsan ba ha mɛsan ba ha ɛna mɛka nsɛm paa ɛneɛ saa election wei nyinaa 2024 no koraa yɛbɛtumi aka mu nsɛm ɛno na election wei saa election wei papa ɛyɛ election bi a na no ɔhye na ehu ɛyɛ election wei honhom fam ɛma ne pie honam fam nyinaa election wei ɔho sɛ nyɛ nyame na baa mu ɛna onyame ɛna ɔkasa no akasa a ka deɛ bɛsi na run off ɛwɔ election wei mu saa election wei wohwɛ sunsum a sɛdeɛ ne nneɛma ɛkɔ no a ɔmampani na nado dan Kwakufoɔ Addo wei kora kyerɛ sɛ onyame na ayi na ma ɔman Ghana onyame na baa mu bi ɔdo sɛ asɔfoɔ bɔ mpayɛ but onyame na de ne ho mmɔborɔ sane ɛbɛhwɛ Ghana ka nyɛ saa paa nka NDC foɔ a ɔmo so ɔma nwini no ebi a sunsum nwini ɔmo hu yɛ no ɔmo ka ho nti me hu so ɔmo ate ɔmo hu agu mmɔntene so a na ma hwɛ sunsum nneɛma ɛkɔɔ so
ene de omu ye bia no ho dae so ene omu gu so ne de akanta because sunsum de omu weke sir last minute ene onyame tan ne ade no omu weke ti sunsum no bibi koso papa bibi koso papa ana e kire se won win papa adenti ena abato a Ghana ekoto enti obitimi sia nantwie 70 sia nantwie 70 ema nkrofo bi to santene koto aba e okuro bi so yen ya to ya ba Ghana ha no eso nkrofo bi koto aba na okuro bi so hey omo ya so for on my foforo bi so ana omo oh Ghana yes for papa omo ya Ghana for omo ya so for ana papa na ende no obitimi ye bold ba beka say ya papa John Dramani mama benya figure we no ma bopam the omo kana they mean it na can you believe say omo tumi e de ayini si ho eye niema ema eniema ya adwuma enti no omo wo vim sure hwe campaign na ebinom ye no na omo ye campaign si ye campaign keke wo na omo nim de omo ye campaign de na so omo ye no eniso keke papa Ghana for e kire ya dwene but the sunsum be decide no and e final tina me quote to scripture no 1 Samuel chapter 10 verse 19 e na Samuel ye and sana Israel for kwakoto aba no one anointed Saul kokua mu ba hunam se to anamo ansa enu ntino ye sie nantwie ni petimi sie nantwie mako 70 etimi di nipa moja so ye niema because of about 20 so for the okay next opposition for no na wo ka so omko sie nantwie ni ade because no we need the so yo mo so a oh debi enye amanyofo a omu aba mu ne sie nantwie no e opposition for eno mu sie nantwie na akra ma bi edadi ema social media kra na ededa ho enu ntia nantwie de omu sie na o ka se nyanyame ene ba mu a anka enema ebesisi ne nyama kese na ebesisi no me se emu ba ko pe na oboy a eye runoff say runoff ewo mu apart from runoff no na nema be na ewu asem wo mu etutu asem wo mu basa yo wo mu ekunkunkum wo mu dem bi dem na ewo wo mu a na nka nyame ambe mu a nka besisi papa I was MPP for Denyame ase na Ghana for nyina so Denyame ase san say 7th December na yakwakoto aba no kra na kani kwa senko ma pani tena se kosi sa ada no na nko senko ma pani frim me kan plane e wo dem ha na nko senko ma pani wu anka 7 December abato ni nyina anka ebeye esu ka be basa o ma pani na nado onyame do no onyame do ne papa me se repeat biem e wo mo kasa fidie su ha angel me se na nkani kwa senka 7 December to na nado de metimi aka no omu ye bibia wie no onyame na ba mu bi sanse on se de bia na me kan sem bi se ubetimi aye enchantment bia e wa asase so but onyame no final say se rade bambia tumi bia brase na nado dan kwakufu ado a 7 December ni si ya oda so tiase no eye nkrofo bi kura ngonwa sa owu asema oh bisa na ebeye sunsun ye nko question kan be busa no kwan be so nko be fa so be wu be sunsun mu ana physically ana ga omu weki sunsun mu omu try aso be san weki wo physical entime no anytime bia na meka se uyo pani bi anase unya debia bi ananya position bi a ade a wosa wo ye ne se hwe wadidie mu yi hwe wonsuo no mu yi ye obi on masunsum obewa kinu nya no agye se honam minimo pani bi organa hanom a wa free omu weke nsunsum na nye yi te no so omu weke no physical
tia no saa no nti de ennom ne de edi de ennom ne de edi tia no saa no anya careful kra wo doctor wo hwew asopani obi betimi amma doctor ne sika mu oduro aso o ma injection aso o ma drip bana poison ho beto nsu no wakun eno saa ya waku sunsum ya ntimi to ase honam no yakun mesimi mo pani bi o Ghana omu wakin sunsuma no omu ntimi bana o se nipa no so firim omu wakin ya na nyi to so mu tieska emma doctors bi sika mu oduro millions of dollars emma ya inject physical no mu use obi our serve no na duane poison good na ending life baro ma penny na nado de no omu weke spiritual never wu no e penny pa e penny anche bia o e kokko te se wo o e kokko kra che me o e kokko kra che wo ai kodwa ye pesi ho o se ye pesi ho me no openi uni me bompa ye mo man ti ade bie no me besia ana nkofo fi se me kasa dodo me hu ana me shada se me ko bompa ye se me pese hu bibi ba me bompa ye ma Ghana pa ti bibia nye me pie o man mu aminim on sa den an nkofo kra nim se minim te du tamina me mpanifo bi din ko metimi yi asem bi tu o mutim busam se na de hwa election way can you believe say me nkrofo mienu na afre me aka nsem a sebe NDC fo mpanifo bi no ma di hu nkomo asa NDC fo mpanifo no kura nim se san nkrofo no ye me ho nam nkrofo kan hu ntasem bi kire wo mo amoma ka kire ma me kan bi o kasa fidie isu a e de asem beba Ghana ye swear man pani ina Mr. Captain Smart yes, if ya ha meta ba ena mo wunti ya das na meba be kansem bi wa ha ye wia adan me madwuma na mabodi na kire woni maami na mo pa munya hwehwe mu be usa de me kana me minim trotwa krofo mienu frɛ me na niema ekoso wa batuo we mu no nti no me te say MPP for kwakwa Thanksgiving service amerade no na mani age I say MPP for ne Ghana for de nyame ase papa because ka Ghana yenti asempa say election brebe duru ho na sitting president a onyame yi na mo man ya enipa pi dono na yes we free just like that but onyame ba mu bi ye hunu ya no ya trust ntimi me call radio bi na spiritual papa omu working spiritual oh me can say me call program bi eso ema satam na osofo bi ka so ma pani bewu o ma pani bewu hona me so me kojana me can say the osofo no ka no anya de ebesi na asa na me kwakọ kasa na me so ma ye de meye so for some mommy we have Vital 20 we enjoy industries na day abba a special immune booster it cures 20 diseases so wana oswate ye ni na wa bre common cold wana utiya oya fever ino ni na no ebetimi efredi ede amount wo fresh 0244585531 yebeje woso dodo bela kwa yensuo soro kokora eno ana yebenum pacho yedikodi bronyen sofo ba hakora na bela kwa ne ukuta no nsuo papa eno ana nsuo ayenim eno ana yebenum yenom sa ne yanom ne yasa nom ne yanom active bakubiaba mesanso ema akwaba ebiemu fa comment comment section no ase efa ema me na yetoa eye eso no yema prophet akwaba prophet mi mo akwaba ejuso me do bibia bokode e hu de se chokonkon ye da yesu ase se nyame appoint obi ese omedi oman so omedi ekuo bi anim anase omeda dwumakuo bi ano na onam ni difo so ema abato okoso na eye prophecy e ba ye ne to aba the same person ni obi a owini ya eye na ne eta ye kire de beba no nyame disie empress mama ntia motifo na me emu bia se mo hwa ya mo so hwe too much empress mama mi secret wi unim se Ghana ya bato erade nta ekiri adenti na erade nta ye kire erade nta ekiri into prophecy na ba na you wrong we aye prophecy eye den nyame ya adomo a next year ba be kire
ye beto aba obeye wo fi be hu do be wi ni enye obi aba be keka nsem bi a kyerɛ unse Bible say obi onu odifu papa bi abu bi an o kyerɛ no se bi ananse odifu kro ni ni wo da akye a na bi a wo pese ohunu awurade nsɛm nipa bi a ɛyɛ instant okay unko ya akonkyere unko twa moja unko ye hwe be busa ni instant wo kyerɛ wo se we ne be wi ampa unse me de ya na I don't blame some of the prophets your for apostle and just a prophet too your for reverend and just a prophet too the 5 ministry ni nyina ye ba ko rade nsem ho but o ba ko bia wayi ni se onu de okuta tumidie but odi for say nyame appoint you obi yenim say nyame appoint leader yeah or appoint leader na o appoint no ni edi atire a enko ye papa no anase ebe ye papa no eya won fa nka ho me de o yi kire o de ka ho but enega na ha ye bibia ye mammo ne ye Ewurade ni mu adenti na Ewurade ni because Ghana moja gu ye so woni hwe empress woni mpanifo numa bi o mo ye o secret eya de bia me ka se Christopher biblia gini obi a odwani secret society odwani kingdom odwani fraternity a ebi defuna da kam ebi ya kwankyere ebi di moja enye izo eno ye ono na ma menkyerɛ say ni pay ya be baba be dada wo Kristo ni se koto abama na wo si nyame ti mu ba koto abama obi odwan no court kingdom aba be du so aba be shamra dia ma nyame ame wani abe dem hu enu nti na me say Kristo fo bebre agini wo mo be ba Ewurade se ni altar so ye nya politics wo be ba be gina altar so be politics Ewurade altar hwe asofo no mo ye on ko je dom altar so politics on way sofo bu aso way ye aso bebre bo nko je jom altar so won kuta do mo nko ya politics so mo way adenti na Bible ne simi nyina Ewurade altar so hon enye place a ye politics okay it is an altar built for Alpha and Omega etu so for ma kwase aju dan no be gina so be ye ne campaign a ogunya me ani mo ase Ewurade ho mo twi ne won firi ho because esum ni ha ni twaka empress what you say and the altar of Baal and the altar of Christ, they don't match. And you will be a representative of satanic altar. Ebe Gina Christo altar. What are you insinuating? That is only one. You must know their deeds. Anybody cry, baby. But prophet, Nyankopon him say every nation be an was see a Nyakandi for. Who did you tell me Nyakandi for? Every someone, my blessing. Or say, I catch some conservative listening. Listening him more Israel, mine. Every baby is a man so one pet, say, I didn't see that mobile. Anyway, chin from a me see. I could be a mojaguso. Maybe 16 years, maybe for Abama. But Odi for one to Abana, no, your choice. But near me be son. Your church member knows me out by Mamma to Abamobia. To Abania better than before. So, only your years, appointed so still not yet to the swabber. There you or to the swabber or Koya David day. Ah, or Koya David day. That was a touch on my anointed. What you say? It's not as a now be your home morning, and we will do Mukasabia with this. Says spiritual God to one bit me round. Again, a gun here today. And to dear Benamana Kobasa says, you know, and near my own we don't trust them. Yet, maybe you are new. President, be a minister, be a trust one. Me not trust him for what? And why not? Yeah, but to a bar. Obi ojina bia e tumi na wo pe e wiase nso tumi ma menkyerɛ empress e wiase tumi na moja mu fo mo a hwɛ ma wo a hwɛ metie ni ye nya to aba wie pe first 3 months car accident for woni to form. But my question is say ye ntimi nya obi a oye Kristo protein e metena konwa ne why Kristo ni protein ni ntimi ya allow ya ho o ma sign in the realms of the spirit. Okay ya allow hey for you to govern the whole Ghana. Share. Uni me nyama amanfo asofo ne ko modu omo small church. Uni me obi mu ye. E charge say you no pafo. What you say? Uni me ncha LDF anasa asofo Ghana omo nto aba. Me do afi asore no. Enti ne elman mu se ne elman mu den akwakoya obia e kasa omo ko strike ko omo ye demonstration no e demonstration no. As a prophet, what do you see? Bible say, as a prophet, cry about obi a ne ti mo din si edi o man so man si apini.
Proverbs chapter 8 no man bre. I said na ni tiri mo den. Bible na ka nyam na meka. Me nkoto abama obi a president me nkoto abama. Edru campaign what ayi abranche bia no ye machine. O say MPP for teacher no gire nsuom. O nwa sa wa be gire abonje so amammo ni nyam so kwase anyame na ne so. Edru bia ye da Kristo suma di wo Ghana wo mo nya da. O wo doma party ni che nyame. Eti nyame so jaya mo mo. Wo mo da no ma wo ye no de sie no ya ba. Ni ya be ye no ma wo no de sie no ma ba. Obi kwa ka che se Ghana ye jimi fo ye wura fi ade entem. Enti no say no di fo. Me nkoto aba ye Kristo ya me nkoto aba ma obi a. Wa no ba be twa ko ogina power ni wi a. Oni ni fie no mo na Dubai. Wo mo na US so mo enjoy wo mo. O wi aso kwase ampani. Odi fo. Ayu no ma. E kwan ban. Ye be preach it ya wo de bia. Odi fo. Enti wo preach it ya no. E kwan ban ne e be fa so ayama na ye yi. Ade no ma ye da me na me meka de. He? Empress, aya na mobo. Se nyame betimi ama wakonya na nso akopie ho no waye ni. Me kwa ye dey. Me ade na no mo ye. Ade na wo ye ntem. There's nothing. Enti nyame timi mfa nyame ako a enkopie ho ma onye ni ye wonse se. Obemu preach o wa so won ti da ho me ka kira safo no. Obemu ka obesa o teme ne ya. Obemu hu se abranche wo fu nyame tie na asem. Na wo nyame sunsun ntimu Satan tumi ti hu. Wa dia o ye nyina nyame nnim. Atucha emape what you say topani and your mom they don't respect Ghanaians so I'm telling you they don't respect Ghanaians ubu Ghanaians ah obi a watu abama se kwa amra se bedwam kotutu Ghana yeri ya ho nto ya kwa ya we pini out to the nursing degree office nyamso ye wasofo wo Luke chapter 6 verse 31 or see young person you be me mfa you obi. So what you say? Enchirima de be huna mane. Me minister bi asiada. O ka che se Ghana mebu ne be bre ampa ne na mu no. Onu minister no cancer. We are memo di ne bado. O ka che me the first time they na VH mu. E was Salem Estate. Uko ministers wo dan gwegu. Ka che me say prophet. Ghana mebu ne mo bre o. Efiri ho na me bo mati mu pose me. Onto aba bi. I'll fight for the Lord ne radisha me dance. Be kwa koto aba. Edu jidi asepon. Me fa bi so me e ma me kan sama papa. On se o ma me ho ma sare. O ye Kristo ni ma wani na o me se de ma wani en now. O be nyina ye nyunu be se so ade ye. Yes mo tru mo duro be fu afo na num. Me srew. Ye o akwan bebre wo ho. A ye nam so. Ye woni ma bebre ayeye. A ye fa so. Hwede o man ni moye wona o kan yo oba be ye ni yi oba be ye we yi ene ye ne ene de ebrichi abo ama ye ni abo nyenyi misrew fanyame na enche obeba idi am de so prophet Benin esia Holy Ghost and fire prayer ministry asafo e hona me wo na Friday bia na ye mpa ebo kese anopa na anwumre bia so ye war night Friday anwumre bia from na ma wo so antwetwe nkomo se bibi ha wo pese di bibi nkomo ne dibuawa 0249 631876 0249 631876 anase 0203851633 0203851633 peace shalom baba Odi for me dancing nyamisho ahefo ya sorry so anu na me kai yourself our comment no memra afezo na subscribe e fama me na share video we ya all the social media platform no so media me just one empress and remember nyina ketri ba ko pe ye be san e share bi macrown